Yɛ. Meda Ɔmo ase. anka dɔm ba a ɔmo bɛte yɛn nifa nkyerɛ wo. Yo. Ɛsɛ nkyen nkamfo ne ho. Yo, atebɛ ne abubɛ so te nso a, na sɛ biribi wɔ hɔ. Ntɔkwa Mo ɛmpa hɔ da. Nti woabu baako a, nso mi mu baako. Ai, mpanimfoɔ sɛ wowɔ mfuo nyinaa nso a, wohwɛ na woyɛ ne nyinaa yie. Nti sɛ wowɔ kurom na sɛ bi nso mpanimfoɔ nso pɛ afutuo nso afiri hɔ a, ɛbɛda hɔ ma Ɛbɛ ɛbɛgya ɛmpa ne aba akyi. Kakra. Mo meda ase. Yare bɛn ɛna ɛba w'aso ɛyɛ nansa yi titiriw? Deɛn paa na wofesi yi a wode bɛyɛ afutuo ama nipa? Ofi, mɛka sɛ ma yɛnyɛ tena hɔ ansa asa da sɛ ma yɛpɛ ɛmo nto hɔ. Ebi a meka sɛ nipa mmɔ yɛn ho ban. Obi a ɔba mi fie biara yɛ nea adeɛ no asɛe awie. Asɛ ɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a, you need a spiritual intervention. Wate asɛm no ase? Adeɛ no wahyɛ aseɛ awie, afei deɛ ɛnkɔ bio. Edwa no wahyɛ aseɛ, afei deɛ ɛntɔ bio. Aware no wawura mu awie a, wanyɛ abisa, bɛrima no edi n'ani, ɔbaa no edi n'ani so, ehu sɛ adeɛ no kɔ no, ɔde passport akɔ, wankɔhwehwɛ sunsum mu ni nokwaredifoɔ bi ama na amfa mpaebɔ anta n'akyi. Ɔkɔɛ a wɔne yɛafail ne visa no nti no, afei na n'ani aba ne ho sɛ ɔwɔ sɛ ɔbɛhwɛ sunsum da bia. Nti na meka sɛ nipa ani kan ɛmmɔ yɛn ho ban. Yɛnhwɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ atorɔfoɔ ɛwɔ hɔ, but yɛni kan hwehwɛ nneɛma mu wie ansa na yɛde yɛn ti akɔ akɔhyɛ mu. Ayaresa deɛ, menka ma me ho. Ɔmo a ɛde twerɛ, ɔmo a ɛde awoɔ haw ba me fie no, wɔn de adanseɛ ɛba paa. Ɛsɛ yɛhwɛ yarewa a ɛyɛ normal to our life de Paa te sɛ awoɔ. Twerɛ yare, awoɔ, ɛna ɔmo a nansa sɛ ekuro. Ekuro. Wɔsi kuro esi mintimi nka. Kofi, meka na akɔyɛ te sɛ mmea na meka ho sɛ me fie nyɛ baabi a yɛde camera esi ɛde twa nkurɔfoɔ nka wa wo deɛ wo adansedie no wɔ hɔ. Ɔn sɛ yɛsɛ nka nkyerɛ nkamfo ne ho. Nkamfo ne ho. Na mepɛ sɛ ahwɛfoɔ ne wɔn a wɔn tie wo no. Ɔno mu aba na ɔmo amfrɛ nnɛ obi a owura mi fie da biara no na ɔwɔ adansedie na ɔmɛka bi na ɔmo nipa ehu. Saa ɔn. Oh, okay. Nkanka no, ɔno ɛde abisa ɔmo adwuma asɛe a abɛto yɛn no, ɔmo ambɛdi adanseɛ de nhwɛ. Oh, okay. Bàtchɛ na wɔn ɔne so kakra ma me sɛdeɛ ɛyɛ me technician ɛɛka no na sɛ awoɔ no, ɛna awoɔ no egyina sɛ ɔbaa no na sɛ bi yare bi wɔ no so anaasɛ sunsum so no obi di ne dwuma bi baabi. Kofi, nyɛ nipa nya awoɔ nyinaa na efiri bɛrima ahoɔden ana ɔbaa ahoɔden. Yɛn mfomsoɔ bi, yɛ bɔne bi etumi si yɛn wɔn kwan paa. Yɛn ha na yɛ kurom ne yɛn fie ne efiri mu no, yɛne yɛn sunsum ne ahom na edi dwuma. Abusua bi kura wɔn mu a nkonnwa egu hɔ no, mpɛ yi nsɛn yi tu guo. Ɛnsɛ sɛ ɔbaa no koraa anaa bɛrima no kɔhyia no, sɛbi kafra o, mpanimfoɔ anim, ɔhyɛ adeɛ de bɔ ne bɛrima anaa na wɔ te sɛ bi a mɛka sɛ condom anaa saroma no, watema sɛ ha, they don't have to sɛ ɔmo use saroma no to prevent pregnancy, but obi wɔ a ɔyɛ, obi nso nyinsɛn bi okɔ yi gu yɛ innocent child bi okum no no nso etumi si nneɛma no kwan na wɔ kwan paa. Ɔbaa bi nso bɔnne a ɔyɛ tia bɛrima bi sɛ ɔhwɛɛ no nti, ɔno nso aka to sɛ ɔnso nya awareɛ ɛna wanya wo mu Abɛyɛ anigyeɛ nnome. Da bɛrima bi nso abu ɔbaa bi kwasea nti na meka sɛ wode ɔbɛkɔ awareɛ a, nipa no ahu bɛhwehwɛ m'akyiri kwan. Bɛrima no mfomsoɔ bi wɔ hɔ a yɛsia no, wabusua no ɔtan bi wɔ mu a yɛsia no. Sɛ woanni kan nyɛ saa no ma awie awie na wowura mu wie na ɛsɛe a, ka hunu sɛ grass ɛbɔ hɔ ne paeɛ a ne hyehyɛ yɛ dɛn. Wohia obi a ɔwɔ adagye, ɔde nokwaredeɛ yɛ adwuma na watumi ayɛ ama wo. Last week Sunday yɛsɛ wodwane gya ɛyɛ wɔn a wɔbaeɛ no, ɛfiri sɛ na ɛdɔm no dɔɔso. Nti saa Na na adwuma no yɛ teɛ. Ɛnyɛ sɛ medwane yɛ a na mabrɛ. Wabrɛ. Tɔda koraa mesɔre, mɛsɔre bɛɛ bi a no mu anaa awie na kafra nipa wɔ akyi, adidie koraa tumi yɛ den. Adidie koraa bi a wobɛtumi atena ase ana aduane, because wohu sɛ mfiti aseɛ no na mentumi wɔ ɛka ma nnipa bebree wɔ me fie. Baa nɛ no obiara nya direction no, wobɛhu na wafrɛ no na megyina 47 o. Wobɛtumi aka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ n'akyi. Agya organizer no wɔ no. Wontumi nka nkyɛn sɛ obi afa kaa firi, obi firi Dunkwa, obi firi Ayamfrɛ, obi firi Nkran na obi firi Hɔhɔe. Hɔhɔe. Afiri hɔnom a na wafa kaa ada ohu sɛ ba 6 hours kaa esi Nkran bɛduru a, na wobɛtumi aka kyerɛ no sɛ ɔnsan nkɔ n'akyi da? Wontumi. Wede baako no na sɛ dɛ meka sɛ n'ano no wodwane gya wɔn no, baako frɛ me na ɔde ɛyɛ yare a ɛfrɛ no ɛyɛ ɛtwerɛ ɛna ɛbaeɛ. Ɛtwerɛ no, ebinom sɛ ɛyɛ sunsum yareɛ na yɛmbusa ɛba saa na ɛyɛ na ɛfiri fie anaasɛ nipa no ɛyɛ aduane mu na onya ne twerɛ. Kofi, ɛtwerɛ yare yɛ abayifoɔ yareɛ, animguase yareɛ. Na wobisa sɛ fifie no, ma menka nokware nkyerɛ adasama, kakapɛ hyɛ w'ataadeɛ mu a ɔnka wo ma me mente nti aboa bi abɛka wo a. Ɛfiri na hyɛ ntoma mu. w'ataadeɛ no Ɛfiri na wo ntoma ntoma mu. mu. Nti yɛn yɛ ti ansa na memenya nimguase abɔnten no, menya asɛm abɔnten na yɛ nipa a ɔbɛn me ɛna ɛde me ayɛ dɛn akɔ. Mɛka sɛ twerɛ yareɛ no, ɛwɔ mu sɛ yɛ amaman, but 90% of it ɛyɛ sunsum ade. Nti na ɛde abɛɛfo aduane na ɛsa saa yareɛ no. Ha, Sunday no, mekɔɛ bɛ papa Bukari wɔ hɔ. Papa, wowɔ Asuofia, ɛyɛ Nana Bukari, wowɔ Asuofia, ɛyɛ school park hɔ. Papa, baabi wɔ biara no, woba, mekyɛ wo sononko kwan so. Mekɔ ne nkyɛn, na mete kaa mu na me, me ababaawa bi te me nkyɛn. Na akora no a ɔhyɛ n'akyi no, dodoɔ no ka no sɛ ɛyɛ nsuo ba. Na me mehu no sɛ ɛyɛ nsuo ba, ɛyɛ yareɛ. Na mebusa me ho sɛ, yii, meteɛ nisuo wɔ m'akoma mu. Na na mepɛ sɛ nka mepɛ obi a sɛbi obetumi asa ne yareɛ ansa na me ne ababaawa no de adi nkɔmmɔ. Na unfortunately for ababaawa no, osi gyaa me. Mebusa sɛ saa yareɛ na ɛyɛ na ɛba no, ɛfiri deɛn? Ebi yɛ abaatan bi anum kasa na sunsun bi atua wɔn so ka. Dodoɔ no bi nso wɔ hɔ a 7 months nkwadaa no nso bi etumi ebenya saa ɔhaw no. Ɛyɛ ma wɔn ne soma me kakra. Bi dodoɔ naa no, ebi abaatan bi a wɔde nkwadaa atwa mpoa. Yɛnum kasa ti ma obi nso tumi sɛe yɛn ba wɔ yɛfun mu. Ɛno nti na mpɛ bi obi nyim ampɛ wofa yɛfun a ne aka sɛ gyina ntwi bɔ akwadaa no ho ban. Yɛfun no bɛtɔ mu a, fa haban a yɛde bɔ yɛfun ho ban no fa yɛ dɛn fa ka no so that anibɔne bi ntumi nyɛ dɛn ɛnhwɛ wo ba nsɛe no. But ayaresa wɔ hɔ. Bo. Animdua ntumi nsesa, but sɛ ɔntumi nanteɛ ne nsɛm ago deɛ, yɛtwe ma no yɛ adwuma paa. Ami maame a ɔhwɛ meɛ na nka Yɛtwe ma no yɛ mepɛ adwuma paa. sɛ nka me ne wobɛdi nkɔmmɔ anaa mɛpɛ obi ama no ahwɛ wo, ɛna ɛyɛ katakyi aka no sɛ obi Sɛ wawo nim saa obi a akwadaa no sɛbi na ne ti ɔwɔ da ne kɔn ho asɛ ntasuo man no, Mo. ɔntumi nyina, ɔntumi ntena ase a, aduro hɔ. Ɛno nko ara deɛ, akwadaa a ɔntumi nanteɛ, ɔntumi nso adeɛ mu ne nnompe mu ɔmmerɛ deɛ, meka Nyame so nokware de akyerɛ wo, aduro hɔ. Aduro wɔ hɔ. Saa. O number no fa to hɔ ansa na yɛakɔ ɛyɛ yɛ program so akasa. 0246 0246 01 01 40 40 29. 29. Ɛno a na wobɛfrɛ me, wobɛ WhatsApp me wɔ so ɔmo aburukyima mu wɔ baabiara, wobɛwɔ send message a, me phone na ɛno ano no 0246 01 40 29. Ɛne wadaroma, yɛnhwɛ adeɛ wɔ ase. Yarewa ba paa na ɛbaa nansen a wankasa ka sɛ a yarewa wei deɛ, nipa atena ase ama ayɛ dena ma me. Kofi, mi ankasa mete hɔ yɛ ho. Menhu adeɛ a ɛso sen me. Ɛnyɛ ma no. Na deɛ nti na Me agye sɛ meka sɛ adwuma no menyɛ dɛn menyɛ. Menim yare a ɛbɛba me fie a, unless sɛ suman na mete ne so no na ka kyerɛ me sɛ wei ɛngye ntena ha. Apart from o bosom no, wowɔ nsuo bosom wɔ hɔ? Mete nsuo so o. Mo deɛ nti a ma mebusa saa no sɛ ɔsɔfoɔ bi ɛtena ase kɔkankye wɔ nsuo mu anaasɛ kɔnfoɔ bi wɔ hɔ na wokɔm nsuo na obi ba wo nsuo no de bɛdi dwuma a, ɛyɛ ne nsusuansoɔ no ɛtumi bɔ kuro no anaasɛ nsuo no da ne ho adi ɛbɛbɔ amanneɛ sɛ adeɛ a woyɛ nipa no yie ɔamɔbɔ wɔ amanneɛ? Kofi ne bibi, mpanimfoɔ bu baabi sɛ obi nkyerɛ bɔmmɔfoɔ ha yɔ, obi nko sunsum ko ma no. Me metoa no, obie na ɔba me fie abɛyɛ adwuma, mɛfrɛ wo sɛ metua me ka ma me da. Obi nko ma sunsum. Nti sɛ wona wose sɛbea mu wo maame awu anaa wada berɛ a wawu a, adeɛ kye a ɔbɛsɔre de abɛma atwɛ pono ne ɛmo akɔdi ame ahwɛ. Nti sɛ ɔsɔfoɔ bi o, dinsini bi o, sunsum ni bi o, sɔre kɔgyina nsuo bi mu kɔyɛ n'amanneɛ a, wontumi, nipa ntumi mmerɛ sunsum ase. Wotie kasa no, onipa da sɛ ne bie na obɛtumi de abrɛ sunsum ase. Wopa afa fi kɔka nsuo, ɔbɛtwe ne ho. Fa fi ka bosom, ɔbɛtwe ne ho. Ɛno nkyɛ sɛ bosom no wawu. Wopa afa dubɔne bɛwura obi bosom dan mu, bosom no nwu, pie na ɔbɛpie. Ama wayɛ deɛ ɔbɛyɛ na wasa aba. Exactly. Wont you, wo nipa deɛ, wontumi mmerɛ sunsum ase sɛdeɛ ɛsɛ yɛbɔ obi aza no, wontumi nyɛ ɛgbɛni sɛ wabɔ ɔbɔnɔma aza atena ɔnoma so no. No, you can agye bosom bi a sɛbi kafrɛ o hataa bi saa sukɔ no de mu sunsum koraa deɛ, meyɛ sunsum mu ni, mede obuo bɛma sunsum, yɛni akwaraa. Ɛni wɔ bi a osunsum nipa koraa. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, sɛ woma apɔnkye aduane pa di a, ofu abɔdwesɛ sene akraman baako pɛ koraa da fie na woma no aduane hwɛ no yie a, ɔmma abɔnefoɔ mmɛwura wo fie. Mo. Bu deɛ wokuta no, sɔ mu yie. Mate. Ɛne yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei. Ɛɛ sɛ woyɛ nsuo kɔmfoɔ na obi bɛyɛ adeɛ a, ɛtwa sɛ ɔbɔ amaneɛ anaasɛ ɔtumi di nsuo no Ɛne yɛ deɛ deɛ pɛ. kuro biara. Ɛnnɛ na mɛka sɛ yɛahemfo no bi ama kwan ada hɔ. Nka kuro biara nsuo biara yi ne kɔmfoɔ. Ɛnɛ yɛmfa didie ma kɔmfoɔ bio. Ɛna yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha sei. Mekɔ me abɔ video bi, sɔfo bi, ɛɛ ɔse obi aba ne live TikTok live so na ɔkɔdome nipa no wɔ nsuo mu. Na mebusa sɛ nsuo no a ɔredome no sɛ ɔrekankye na wagya ne bɔfoɔ na wanya wagya ne nyame wɔ hɔ na ɔrefrɛ nsuo no sɛ ɔnyɛ biribi ma no no akatua no ebi ka kuro no Okay. anaasɛ yɛhwɛ ne yɛnkɔbɔ video no bra yɛba a deɛ ɛbɛwɔ no na yɛde atoa so. Wawie, wawie, wawie. Menwieɛ. Meka asɛm akyerɛ wo. Meka asɛm akyerɛ wo nnɛ. Ka deɛ wobɛka. Saa nkwaseadeɛ wei a woayɛ no, Wo nso me so mɛha saa wo. nkorɔ no, deɛ wei a woayɛ yi, wonni tumi Woagyim. biara a wobɛtumi de aka biribi a ɛbɛtumi ayɛ bibie. Woyɛ Saa. korɔmfoɔ physical. Okay. Deɛ wote hɔ a woyɛ, watch ɛbɔ wo, ɛyɛ obi sika. Akonnwa a wote so, ɛyɛ obi sika. Wo ho nte. Deɛ na wobɛtumi aka akyerɛ me? Mode Wawie. nyame din korɔno na Eh, mode Kofi sisi meka asɛm Ghanafoɔ no akyerɛ wo. saa. Fa wo Meka kwasea asɛm firi hɔ kɔ akyerɛ wo. noa, korɔmfoɔ. Wawie. Wawie. Mawie. Ka deɛ wobɛka. Mensuro wo baako koraa. Wonsuro me. Mensuro wo. Okay. Saa deɛ no a wayɛ no, Aha. me meyɛ me life. Woyɛ wo live nti deɛ korɔ no na mobɔ mewia asa aba abɛta abɛtaage ama ɔma yi wo afiri so. Sɛ yia mode nyame din sane sɛ Ghana ahokyerɛ wɔ hɔ na nipa dodoɔ no ahia mmoa nti no Eh, korɔ no wahu nko Ghana. a Wahu korɔ no Ghana. akonnwa a wote soɔ no ɛyɛ wo sika na wode tɔɛ mpo Wahu adeɛ Ghana. no ebutu wo ti no ɛnyɛ wo sika. Nnipa dodoɔ no antumi nsave mpo ntɔ bicycle mpo na ɔma tena Eh, so ɛnso ma mode menka asɛm azaa kyerɛ wo. ɛzaa Sɛ wɔ mo woagyimi a, saa wotie. na mode atotɔ cars ne agyapadeɛ na motete mu. Wotie asɛm a Kwasia. meka kyerɛ wo. Wotie asɛm a meka kyerɛ wo. Womfiri so. Mɛmfiri so. Womfiri so. Nti ɛno na yɛakɔ akɔhwɛ aba a amanfoɔ kyɛ sɛ ɛyɛ paa sɛ aberanteɛ no ɛyɛ saa amanfoɔ ɛɛbɔ. Abusuafoɔ ne ne nuanom ne ɔmaame mu nyinaa wɔbɛgye me adi. Anaa menim sɛ me me meyɛ me meyɛ bɛyi bonsam. Meyɛ bɛyi bonsam yɛ adeɛ yie. Asuo sisa ana megyina mu yi. Abɔ anɔpa 1 o'clock. Asuo sisa ana megyina mu yi. Na yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra afa sunsumsɛm. Ɔman no nte sunsumdi yɛ ase. Nneɛma bebree akɔ so wɔ ɔman Ghana menkasa. Wobɛtumi ayɛ deɛ wobɛyɛ bi a menkasa. Social media mendi obi atɛm, menkɔka obi. Deɛ obi abɛka bi a ɔka. M'adom no a mewɔ preti no ɔnte ase akoa no tum. Deɛ nti a megyina ha ne sɛ nnipa bi sɛ biribi nni wiase. Piao. Nnipa sɛ biribi ani hɔ. Na Piao. tumi ni hɔ. Mebɛprove nnipa ama mahu sɛ tumi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Piao. Megyina nsuo sisa mu. Na Bible sɛ me honhom butu nsuo anim. Nsuo nyɛ bosom. Daabi da. Nsuo yɛ bɔfoɔ. Nsuo nyɛ bosom. Na nsuo yɛ dɛn? Bɔfoɔ. Ɛyɛ bɔfoɔ. Mataadeɛ no kura mu. Nsuo yɛ bɔfoɔ. Kais. Nsu kɛseɛ a ɛda Kwaabere na ayiri afa Kumase nyinaa mu. Me mɛbɔ dua. Daabi. Na meba abɛkɛɛse. Bible sɛ onipa bi a ɔmpɛ sɛ yɛbɛdi ne so hene no, yɛmfa no mmra ɔno asafo Awurade anim na yɛbɛsi no aboɔ Bɛsi nku no. n'aboɔ. Na ɛnɛ montie ne yie. Mekuta me nsɛm snap. Kais. Aberanteɛ bi ayɛ nneɛma ho. Ebinom sɛ biribi ne wiase na ɔntumi nya me hwee. Ɛnɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ biribi wɔ wiase. Abɔ 1 o'clock anɔpa yi. Megyina nsu kɛseɛ mu na mekasa yi. Ɔsoro nye nsa, asase nye nsa. Sɛ nsuo woyɛ bɔfoɔ deɛ a, ɛyɛ aberanteɛ Kofi dɛn? Kofi Page. Kofi Page. Kofi Page. Mepɛ sɛ mekyerɛw sɛ biribi wɔ wiase. Mommɛpa akyɛw. Ɛnyɛ saa a, mekuta me nsam hyinap. Memmɔɔ wo dua, na mekɛse wo, medome wo. Wonom nsuo a, ɛnome ntɔ wo so. Adeɛ a ɛɛdɛ wɔ abrabɔ mu, ebi ka w'ano a, ɛnome ntɔ wo so. Wobɛpra tete te sɛ aboa a kaa abɔ no. Memmɔ wo dua, mekɛse wo na medome wo. Saa nnome wei, ɛbɛdi wo ne w'asefoɔ. Ɛbɛdi mo nya. Ɛbɛtena mo so da nkwa nyinaa. Na onipa a ɔbaa wo no ntumi nsesa. Daa sɛ wagye berɛ na watena ase ame akɔ akɔtie ɛyɛ Prophet Azuka nsɛm a ɔreka no ne life na ɔyɛ n'adeɛ wɔde n'ano abɛka bie ɛno nti aberante no ayɛ anuamɔho nti ɛtwa sɛ ɔkɔ dome no ɛma amansan ne wiase te sunsum nwuma Nana de so te bosom ne nsuo so ɔyɛ nsuo kɔmfoɔ a ɔdi ne dwuma wɔ na ɛkɔpɛ nimdeɛ a ɛfa aduabɔ anaa nnome ho anaa ɔrefa nsuo de adi dwuma no, ɛno na yɛfrɛ no a ɔno nso bɛkyekyere mu. Akora, adeɛ a sɔfo yi ayɛ yi, ɛyɛ akɔmfodwuma anaa ɛyɛ difodwuma? Mebisa Nana Sumankwaa Hene. Ɛma wo nne so kakra, Ɔdarema. Mesrɛ Nana Sumankwaa Hene. Nana Sumankwaa Hene, aha. Bafo sɛ. Mhm. Asɛm yi sii bɛn ase ni? Oo, fa nsɛ nawɔtwe baako ɛkɔ ne mmienu yi deɛ ɛɛba. Menim sɛ Asantema meyɛ mo dua. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔmmɔ no dua, ɔɔdome no. Mese menim sɛ Asantema meyɛ mo dua. Nokorɛ. Wontumi mfa nsuo mfa obi mfoni ne ne din nkɔgyina hɔ nka sɛ kaa mmɔ no ntete no, ɔmporɔ sɛ aboa a kaa abɔ no. Atumi aka kyerɛ no sɛ wommɔɔ dua anaa curse yɛ dɛn? Ɛnome yɛ dɛn? Wofrɛ nome to obi abrabɔ so, ɔnom nsuo, ɔdware nsuo nyɛ sei. Kafra, eh, ebia me page a wobɔ ne din no, ɔyɛ me nua anaa m'adamfo, mɛka kyerɛ no sɛ dua na ɔbɔe no koraa nyɛ adwuma. Kofi page no, ɛnyɛ adwuma wɔ ne so. Oh, dabi, dabi. Nipa no a ɔgyina hɔ no ara mu no, kafra, kafra sɛ meka nokorɛ de akyerɛ wo. Baabi a ɔgyina no deɛ ɔyɛ no ara mu no, ɔnim nea ɔyɛ. Yɛma ɔsoro nsa, yɛkyerɛ ɔsoro nsa ahobrɛaseɛ mu. Ose. Yɛkyerɛ ɔsoro nsa, yɛfa nsa a, wontumi mma Nyame aduane nni, kwasea. Wogyina hɔ TV so yɛ saa atantandeɛ wei, ɛsan gu akɔm ne sunsum dwuma no mu ase. Wei yɛ sunsum mu ni. Manse Primary, menim n'ase paa o. Ne sɔfoɔ bi ɔdomee no, mɛku no, mɛni sɛ, me fie no bɛwieɛ. Sɔfo no. Mempɛ sɛ mɛbɔ din na nka mɛka asɛm de mfoni ato dwa. Asɛ mo ara. Wahu sɛ menka ngu obiara so, mɛbɔ me nana Kwaku Bonsam nom so. Wɔn na ɛne bredi, wɔn na wɔn sosɔɔ saa akohwifoɔ wei nom so. Adɛn nti? Ɛsesa nneɛma de ma wɔn, wahu, na wɔn asan anya ano, na kafra, wɔn asan abɛyɛ akɛsesɛm wɔ nipa so. Who is a leader? Yɛka sɛ obi woyɛ leader a, wogye tom sɛ wogye nipa a, woboa nipa a, nka obi koraa bɛkasa fom wo a, nka yɛkyerɛ wo die. Dabi. Yɛtwe nkrantɛ. Dabi. Ɔmo yɛ esu na ɔmo di n'akyi no koraa, obi bɔ obi so torɔ na obi twe sɛ ɔyɛ dɛn? Na deɛ metan ne sɛ wamfa Bible o, wakɔgyina nsuom a yɛnyɛ som yɛ buo na ɔde di saa nsɛnhunu wei. Kyɛ ne nsuo yɛ bɔfoɔ wɔ Bible mu. Ne tiri so ne n'apampa so, nsuo no bɛku ɔno ara. Ɛkwan a ɛfa so bɔ deda, wohu sɛ obi kɔyɛ bɔne koraa na obi gyina hɔ de kamera da no so. Yɛka sum mu adwuma, wote aseɛ? Sunsum mu adwuma, esum mu adeɛ a yɛyɛ, ɛyɛ hintadeɛ. Nti ɔno amu na ogyina hɔ no koraa no, onim nea ɔyɛ. Ogyina hɔ nyinaa ɔvibrate na no fonfon. Nsuo na ogyina mu na mu koraa no afom. Yɛnhwɛ nsu. Onim a wafom. Mmerɛ bɛ na. Nsuo na ogyina mu kasa no wafom. Na mehwɛ kwan deɛ saa nsuo no anaa borɔno kuro no kɔmfoɔ ma kɔmfoɔ no yɛbɛfrɛ papa no aka akyerɛ no. Sɛ ma ɔman no kɔmfoɔ no wɔ hɔ a. Wasi asɔre dan ɔnsi bosom dan ɔnni saa akwanya no sɛ ɔyɛ saa atantandeɛ no. Ne altar so ɛna ɔbɛtumi ayɛ deɛ ɔpɛ wɔ hɔ but ɛnyɛ nsuom. Sɛ onyame honhom butu nsuo ani ɛna ɛbɔ mpa a ɔdɛm no aka kyerɛ nyame no nkɔ adwuma no ma wɛ. Afei na Ghanafoɔ ni mmie wɔn nsua nyansa mo a mosɔre a modwo nso to gu nsuo no mu mo a mokɔfa ka kyerɛ nsuo deɛ tumi bi anim na mo ahu wɔn a modi wɔn akyi no a moagyegye mo taku ne mo sempoa no ɔn sɛ obi puli ne lɛs kakraa bi no wayi ne ho apue. I was looking some videos bi a wayɛ baabi a mɛgyina a ɔde atwa ho ahyia a hɔ na ɔde ɔbaa bi akɔgyina kura ne fa so ahwɛ no. Wei me sum na afidie akyɛ meka nokware akyerɛ wɔ TV so nnɛ. Ei! Ɔno ara n'akwadaa a ɔtetee no ɔtetee no sɛ ne sɔfoɔ. Ɛn ɔde bɛtoo no so sɛ wakɔpɛ ne ne ye ne mpena ɛnyɛ ne yere mpo. Papa yi. Ɛma ɛno ɔdomee na Papa yi. Ɔno si nyina omi fie me se na akwadaa me na me boa na ma ne na sɔrɔ atim. Sasa me ka no me mɛtena TV so nka Kofi sɛ wonim me. Na wadaroma o. Sɛ wonim me. Yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei. Adeɛ a wayɛ yi ɛwɔ nsusuanso wɔ kuro no so. Me me haw no no because Wei ogyina hɔ yi. M'abusua ɛso Papa te baabi. papa bi na sɛ abɛmoa bi na ogyina nsuo mu no. Aye. Tumi bɛ na ɔwɔ. Sɛ ɔn sɛ. Anaa saa wei no akɔfrɛ siri so ɔte hɔ a ɔte asɔ dɛm na ne nan po kyɛkyɛkyɛkyɛ sɛdeɛ kɔma siri so na ɔde to. Ɔni hwee. Ɔni hwee. Meka no koraa kyɛ ade na ɔgyina no koraa wahwɛ ɔno a na bɛnya nsuo nsuo so. Sɛ me mete saa kuro no mu anaa baabi a nsuo no da no a, ɔbɛdane ama no. Yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei. Kafra ho, esum mu adwuma, wo ne sunsum yɛ adeɛ a, me obi ba me fie anɔpa, awia, anadwo a, ɛduru anadwo a, ɛna mewura me dan mu bɔkɔɔ a obi nka ho. Ebi koraa mekɔ no maba de gya. Ei! Ɛna wode akɔkoto. Yes! Ba de gya no akɔkoto. Na deɛ ogyina a camera da no so na nipa ɛhwɛ no sɛ yɛtwa bɛtɔ. Ebi agorɔ bi ebi a mɛka sɛ hype bi na ɔyɛ dɛn ɔpɛ. But ne to ne to ayɛ dɛn ada hɔ. Ne to ada hɔ because wafa nsa akɔgyina nsuom waboa yɛn ama yɛhu sɛ yɛn nsuo ayɛ som na ɛwɔ ahoɔden. Afei wɔn a ɛdi wɔn akyi no wɔn nnwane na wɔn mmra na yɛbɛgye wɔn wae. Nti wei no hu ne sɛ mo adwuma no bi a. Na o sɛ o. O nana na mɛnyɛ saa o. Obi o n'ani abere o. Adi nana. Kofi Bafo. Nipa bi sɛ ɔho. Nipa bi sɛ ɔho. Nka mi nyaayɛ a. Sɛbi kafra mi ntumi ntu Asantema awura mekyerɛ m'adwene. Ka bi sɛ sɛ nka ɛpra mo firi Asantema mu. Oh yes. I'm telling you the truth. Ɛde nyina so na ɔwɔ de kasa. Ɔmo deceive nipa. How? Kofi na sɛ wasi asɔredan. Wasi asoɛyɛ. Nsuo no a na ɔgyina mu a saa berɛ no ɔkura obi mfoni de gyina hɔ. Na seesei koraa yɛabrɛ aduabɔ wɔ Asantema no amoa. Dabi ɔkɔfrɛ bɔfoɔ ɔmmɔ dua. Nsuo no ɔgyina mu bɔfoɔ bɛn na ɔfrɛ no? Wante ɔsɛ nsuo bɔfoɔ. Yɛnni nkɔmmɔ foforɔ. Mate, yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei. Ɛɛ sɛ bosom adeɛ woamfa anto yie a wonya so nsunsuansoɔ. Paa. Enti yɛnhwɛ adeɛ sɛ ɔreyɛ no yie, sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ, ɛnya nsunsuansoɔ wɔ nipa so. Ɛbɛtumi anya nsunsuansoɔ wɔ nipa so, but depɛnde nipa no amu no tɛkyerɛma ne apam a ɔne nsuo no wɔ. Meka nokorɛ akyerɛ wo, ɛnyɛ obiara na ɛfrɛ bosom a ɔgye no so o. Na baabi a na ɔgyina saa tam sɛ dɔnko anaa whatever ɔgyina nsu mu no, ebi koraa saa nsuo no koraa ɔgyina hɔ saa tam no, saa tam ɔnyɛ adwuma. Ɛnyɛ berɛ biara na ɛgyina ebi a sunsum yɛ adwuma o. Sɛ ɛsɛ nkwantanaa so nti fa adeɛ kɔto hɔ, fa wei kɔgyina nsuo no na kɔkasa, daabi o. Nti mmerɛ bɛn na. Obiara wɔ n'adwuma, sunsum biara wɔ ne da, ne mmerɛ a ɔde yɛ n'adwuma, ɔde gye frɛ, ɔde tie nnipa kasa. Nti Yɛwɔ ahaban koraa a yɛde to yɛ tɛkyerɛma so a, ansa na sunsum bi atumi ate wo ne o. Nti yɛmmrɛ w'aso Me yɛ obi a kakra. ɔba me fie biara nim sɛ, sɛ wobɛkoto yɛn bosom anim koraa bɛhyɛ bɔ abɛka wo haw akyerɛ no a, obi wɔ hɔ koraa ɔtena ase na ɔkasa a, bosom ka sɛ ɔnte ne kasa ano. Akwae sɛ obi a bosom koraa fa no foforɔ, agye sɛ yɛto tɛkyerɛma so ansa na ɔkasa koraa atumi ade. Wei na obi sɛ ɔbosom sane so a, bosom te sakrabode, ɔsane wo so a, na ɔhuhuhuhu, agye yɛnte ne tɛkyerɛma no, ɔntumi nkasa ma nnipa ayɛ dɛn ate. Obi wɔ hɔ ɔbɛduru fie koraa mpo a, agye sɛ wokɔfa haban bi de to n'ano na gyae dɛn aba ne tɛkyerɛma so ansa na ɔkasa asuman ate. Yɛsɛ mmere bi wɔ hɔ a sɛ nipa dasani ba mo nkyɛn a, ɔno ne kra ntumi ne mo di nsawɔsoɔ sɛ me mete wei na maba wo nkyɛn. Obebree, obi wɔ koraa ba na ne kra kra da no koraa ɛde wɔ mpo a na ɔnni ne ho bio, ɔde fi aka no ama ɔte nkyɛn. Na ɛyɛ dɛ wɔn tumi kra. Na sunsum fi na ɛbɛ possess no. Oh Kofi, na sɛ metu yi, me me honhom de me so. Sɛ gare betumi saa me so, kunde betumi sane me so. Gare ba a, me me kra me nya me deɛ ɔde ma me no wɛn. Saa na wotɔ no, yɛbɛtumi ayi wo kra ne w'adwene papa no afi hɔ ne ama wadane korɔmfoɔ seconds no ah, wei deɛ ɔnyɛ korɔmfoɔ ah, wei mu nam asia no adane korɔmfoɔ. Biribi bɛtumi awura mu a seconds. Wode fi ka wo kra a, ɛbɛnya wo. Mmerɛ bɛn na yɛkɔ asɔre dɛm anaasɛ yɛtwa akɔkɔ? Menkɔ asɔre. Ok, mmerɛ bɛn na wotwa akɔkɔ? Metwa berɛ, berɛ a me bosom aka kyerɛ me sɛ kɔm de no, mmerɛ aduane ni. Yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei, video no mu no, mmerɛ a papa yi kɔbɔɔ ɛyɛ anaasɛ ɔkɔ nomee ɛyɛ pages no, ɔkɔ n'asɔre dɛm, ɔkɔyɛ akwankyerɛ, ɔbɔfoɔ sane ne so de ɛyɛ akɔkɔ yɛ akwankyerɛ. Menhuiɛ, ma menhwɛ. Ɛne yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ video yi. Ahwɛfoɔ, yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ video yi a meka yi. Uh, mɛkyerɛkyerɛ obi biara. Eh, asɛm bi asi wɔ ɔman Ghana. Na mepɛ sɛ meka ho asɛm. Eh, ɔman no yɛ ɔman a asɛm ba a deɛ ɔnnim na ɔka bi, deɛ ɔnte bie na ɔka bi. Eh, kakra a mɛka ne sɛ ɔka bi a yɛ careful na ɛnome anaa ɔhaw bi amma ammɛtɔ wo so. Ebia wobɛfa de tra a wonni mu. Eh, kakra a bɛtumi aka ne sɛ sɛdeɛ ɔmaame ne n'abusua wɔn nte asɛm no mu na wɔn asɔre na wɔn yɛ dede. Montie asɛm bi wɔ ha. Eh, mato dwom bi. Obiara bɛtumi aka deɛ ɔpɛ sɛ ɔka, nyɛ no na ɛha me. Obiara bɛtumi asɔre sɛ ɔyɛ blogger, obiara bɛtumi aka deɛ ɔpɛ sɛ ɔka, nyɛ no na ɛha me. Aberanteɛ no na me, mefeesi no. Na deɛ mepɛ sɛ mote aseɛ ne sɛ, obi sɛ ɔyɛ sunsum nipa, obi sɛ ɔyɛ sɔfo, obi sɛ ɔyɛ hwan, hwee ntumi no, biribiara ntumi no, yɛmmra adeɛ bi so. Aberanteɛ no, menim ne baabi a, ɔmfrɛ me da. Me ne ne nkasaa da. Meyɛ me life. Sɛ moyɛ sunsum nipa anaasɛ mote sunsum mu nneɛma a, montie ne yie. Meyɛ me life. Menkɔhyɛ nkɔm, menyɛ hwee. Ɔn sɛ asɛm no baeɛ, menkasaeɛ, menka ho baabiara wɔ baabiara. Na mahwɛ ama nkurɔfoɔ akasa bebree na wɔredi m'atɛm na wɔka biribiara. Asɛm ba a, yɛ badwen ba ti asɛm no. Me na meyɛ me life, memfrɛ no. Ana ɔbɛwura mu. Owura mu na mepeke no na ɔse, eh, ɔwɔ aburokyire na ɔni nkrataa. Ana mese, mekyerɛkyerɛ sɛ ɛnnɛ yi, obi wɔ a woba so a woka w'asɛm a, obi wɔ so a ɔtumi fa, woba so a ɔde bɛhyɛ wo nkɔm. Nti wowɔ problem a ɛnka no wɔ life. Nti sɛ ofiri sɛ ɔwɔ nkrataa meyɛ sunsum mu nipa ɔmfa me number na ne kra di ɛɛ eh, din na ɛwɔ passport so ɔmfa me. Ɛhɔ a wɔsɛ ee woyɛ azaa woyɛ korɔmfoɔ na deɛ ɛhyɛ wo yi ɛnyɛ wo dea akonnwa a wote so na ɔstate sɛ ɔredi m'atɛm. Ɔstate didi m'atɛm na m sɛ ei chef Wobaeɛ mekuta snap. Ah ewiase no wɔ kwan pa saa ewiase wei ɛna awia ase wei yɛ ti wei ɛna wɔ kwan o sɛ woda a ɛbusa wo sɛ wo ho sɛ obi ɔne ne nyame kasa anaa wobɔ wo din anaa wobɔ wo nyame din a ɛbusa sɛ saa nipa no a wokɔ ne nkyɛn no ɔne ne nyame ne hwan a nte mprɛ pii ɛyɛ meta busa mu sɛ obi sɛ ɔhu nyame Mepakyɛw, ɛdeɛn na ɛdi adanseɛ sɛ ɔno no wahu Nyame? Na Nyame bɛn na wahu no? Nyame gu ahodoɔ nso o. Ɔse yɛmmɔ adeɛ. Na ɔse mɛbu mo atɛn anyame no mu. Mɛbu mo atɛn. Nti Nyame bɛn na obi ɛyi su? Ɛyɛ Nana Adakye deɛ ɔse ɔno ɔreyi su ɛyɛ Tigare bɔfoɔ, Kobiri ɛne deɛ ɛwɔ hɔ a wɔbobɔ ne nyinaa din. Na asɔfo yɛse ɔsu Tweampɔ Nyankoropɔn. Na hwan na ɛse wahu no? Yei. Yee! Mese, hwan na ese wahunu no? Ɛyɛ nsɛm bi o, wokɔ tena ase a ɔse ee Kofi woyɛ korɔ, woyɛ ɔbonsamfo, wafa kɔmfoɔ na wo interview ɔmo. Bra na yɛntena ase na di wo ho adanseɛ, nea Nyame afa wo so a woyɛ, ɛno na me, mese mede nokware na ɛbɛdi me dwuma. Papa, Kofi. Deɛ wohwɛeɛ yi, afotuo bɛn, sɛ woyɛ sunsum nipa no, deɛn na woka fa ho? Mentu obiara fo. Mɛka akyerɛ n'akyidifoɔ nyinaa sɛ wɔnyɛ nyansafoɔ, wɔn a ɛboɔ gye ne so nyinaa sɛ Oh, wɔnyɛ Nana, mɛnyɛ saa. nyansafoɔ. Maka no pɛn. Dabi, dabi, Maka. dabi, dabi, dabi. Mese, Dabi, maka. dabi, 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 dabi. Na wodi n'akyi sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ anaasɛ wodi n'akyi sɛ ɔyɛ sɔfoɔ? Sɛdeɛ na ɛtwa akokɔ kɔn ma Nana Mboa. Hmm? Sɛ, sɛ, na sɛ, eh, Bible mu yɛtwa akokɔ o. Yesu gye akokɔ. Yesu. Ɛsɛ ɔno kuro no ɔde ne mogya kura bɛhwie gu nti wei deɛ sɛ ɛmu nkotoa. Wɔn a ɛhia me na wɔn frɛ me mete TV so mesrɛ wɔn wo deɛ me number no ɛwɔ WhatsApp yɛ audio na fa gya me me wie a mɛma wo adeɛ bi a ɛha wo no ho mmuaeɛ obi a ɔhwɛ me biara a wafa me number no ɔpɛ sɛ ɔne me kasa saa bere deɛ mete TV so mesrɛ mo Mongya me message ɛwɔ me WhatsApp no so. Kofi, deɛ yɛhu yi ɛɛtan, ɛbrɛ Kristosom ase, ɛgu Kristosom anim ase. Ayɛ sɛ kɔmfoɔ a ɔno de azaa anaa ɔredane adwuma no, saa ara na metena ha a mɛyɛ dɛn? Mɛka no. Menyɛ Kristoni, menko Akristofoɔ ko mmɔ mo. Nanso me deɛ megye tom sɛ wɔn a abɛgye nnoɔma no hyɛ sum ase no, wɔn to da hɔ kakrakra. Wɔn ahu sɛ akokɔ no tumi wom, ɛnyɛ Yesu mogya na wɔka no a. Mogya no na kura no no kɔkɔɔ no ɔho. Ne kɔkɔɔ ne mogya no tumi yɛ dɛn? Ɛwɔ mu. Yɛhwɛ de akokɔ sɛ obi retwa akokɔ anaa ɔde akokɔ ɛredi dwumadi a ɛyɛ na ɛgyina hɔ ma deɛ. Asɔ dɛm na asɔfo kura akokɔ de demonstrate kankye biebie na no bɛsɛ bɛsɛ saa no. Ne sɛ akokɔ nso so ɛkasa o. Ee afei de adwuma no ayɛ dɛ. Saa o. Ahomete papa. Ɛdi mu ma so yɛ mo de akokɔ yɛ de. Obi, wɔn fa akokɔ na ekura no kɔkɔɔ paa, anibere akokɔ. Onya wei a, ɔde ɔba n'asɛm na ɛde sɛ den koraa, fa akokɔ kɔkɔɔ na fa mese kɔkɔɔ ka ho bra. Ɛkɔto bɔfoɔ anim wate. Mma wɔn so kakra ma me. Ɛha ho nkɔ baabi a ogyina. Wei deɛ agorɔ na odi, ɛyɛ concert. Deɛ ogyina hɔ yi, ɛyɛ concert. I'm telling you. Mmerɛ bɛ na esu akokɔ tuntum, akokɔ kɔkɔɔ, akokɔ kɔkɔɔ. Ɛdepɛnde amaneɛ biara, adeɛ ɛha wo biara. Ɛtɔ da koraa na ɛnyɛ akokɔ koraa, ebi wɔ akokɔ ba ketekete fiɔfiɔ koraa etumi di amaneɛ. Edipɛnde. Aboa biara wɔ n'amanneɛ deɛ nti a yɛde no yɛ dɛn, yɛde no yɛ saa adeɛ no. Paa. Na deɛ mehu wɔ TV so yi, ɛɛtan, ɛɛfɛre. Wei deɛ menhu no sɛ ɔyɛ sɔfoɔ. Sɛ sɛbi kafra. Ɔnyɛ sɔfoɔ, ɔsɛ ɔyɛ sunsumni, nti ɔka mo ho, ba ɔno deɛ no yɛ, ɛyɛ Kristo sunsumni. Kristo sunsum bɛn? Kristo sɛ ɔno ɔbɛ wɔntwa akɔ no wɔntwa nantwie. Ɛnyɛ wɔn ara Bible no wɔn se kan na ne yɛde aboa bɔ afɔre nti na yɛn yɛde mmoa bɔ afɔre no yɛn yɛ abosonsomfoɔ nti ɔnyi ne ho mmienu sɛ ɔyɛ bosonsomni nti ese kura de wayɛ kura no afom sɛ Christian Council no nso wɔn hwɛ no aha nti wɔn ara nso nfa n'asotwe ma no Ɛni ɛhwɛ adeɛ. N'akyirifoɔ no nyinaa wɔn wɔn nwene nkɔ akyiri kafra maka wote hɔ na wei edi w'anim sɛ leader anaasɛ wei de wokɔ heaven a watɔ nsuo mu wonim nea woyɛ. Obi bɛka sɛ ɔde akokɔ tuntum rebɔ dua anaasɛ ɔde dome nipa. Na akokɔ no ne so ne na n'afasuo no egyina hɔ ma deɛn? Iyedie ɛna ewuo. Dabi ɛne deɛ te sɛ akokɔ kɔkɔɔ sei no adwuma ani brɛ at the same time no yɛde hwehwɛ yiedie. Akokɔ kɔkɔɔ no. Oh yes. Sɛ obi wɔ court issue a akokɔ bɛn na yɛyi su de srɛ? Obi asɛ dɛ ɔpɛ sɛ osi me ntoma agu fi abɔnten. Dabi sɛ ebia meboa ma nnipa nya wɔn nteaseɛ sɛ. Obi asɛm ɔden paa n'asɛm wɔ court no ɛden koraa ne memfa mogya nka bosom bosom ne di ɔkɔyɛ adwuma wie ansa na wagye asɛm. Wosoma no ansa na ɔde n'ade ama no. Eyi bosom to abɔnten. Wofiri no. Wɔde ɛde gu so. Ee na na sɛ wafiri no. Wokɔ nso ahaban ketewa bi wɔ mɛte ama no ade ahyɛ no kɛkɛ. Saa o. Oh yes, me mɛtumi ama ade bɔdamfo ataade a ɛhyɛ bɔɔla so de ahyɛ akɔ court. Mehu wa w'ataade reba mɛyɛ ho ade ama ansa de akɔ court mu. Wura hɔ a court bɛka sɛ w'adwene yɛ adwuma bɛpue akɔ. Na obi nso a sɛ bi Ɛnyɛ ma no. ɔko gye n'asase, mmerɛ bɛn na yɛyi so adeɛ de ma no? Obi wanhwɛ obi ansi asase no so. Obi bɛsi, ne sɛ akadeɛ bi wɔ hɔ, menka akadeɛ no nka o, sɛ wonim akadeɛ no, na mmom mepɛ sɛ nnipa teɛ ewiase sɛ, ewiase na ɛwɔ kwa. Obi ne wo pere asase ho, obi ne wo pere w'adwapadeɛ, menka no saa, adeɛ a woagye tom sɛ adeɛ no yɛ wo dea na obi nso ɔpɛ sɛ ɔgye firi wo nsam, nyɛ no na abisa me. Saa. Wode bɔ adeɛ baako a ɛwɔ mu, Nana, yɛsua adeɛ. Yɛbɛpɛ pramire. Pramire. What? Ewu baafo nso so aduru akyire. Yee! Edi na baafo wede hɔ na betumi akɔkye pramire. Kofi mi se yɛbɛpɛ deɛ. Pramire. That's ɔmo awie. Awo owu anaasɛ. Mi wɔ bebree wɔ mi fie mi kuma nnɛ kura nnɛ kura mo fie obi bɛ tɔn na nka maa mi. Eyi. Oboli obo ne nnɛ na mi ti fie. Nasa bosom yɛ fɛ no sakra bodi oboli oboli aboa na nka. Wote aseɛ sɛn? Na yɛmfa ntoɔ ne yɛhwɛ. W'afuom na obi wia wo nnoɔma, wo shop na obi wia nnoɔma bra bɛgye aboa no kɔtoɔ. Na wɔdaroma, mo na mama hyinap aboa ayɛ den anaasɛ Ɛnyɛ asɔfoɔ obiara yi? na asɔfoɔ nyinaa ka, ɛnyɛ sɔfoɔ na ekura hyinap no. Ɔmo ama hyinap boa ayɛ den o. Ɛnyɛ na ɔte hɔ a ɔde biribi akata ne so yɛ sɔfoɔ, ɛnyɛ okura hyinap no. Hyinap hyɛ ase 50 50, ɛsei yɛsɛ nenam bɛyɛ 2 million sɛ 100 Ah, ɛno cedis. deɛ sɛ adwuma pa, ɔyɛ adwuma. Hyinap no. Bɔfoɔ bɛnom. Ɔbɛnom. Nananom bɛnom. Ɔmo nso nsuo no no. Ɔmo brɛ nsuo no no. Na deɛ ogyina hɔ yi deɛ so deɛ wei deɛ atantan deɛ na ogyina hɔ yi. Na ne berɛ koraa yɛmfa nsa baako koraa nkasa nkyerɛ panin. Nsa no baako kura ha baako kura ha na wode akasa. Ehu so anya. Onim nea ɔyɛ. I'm telling you, obi a ɔyɛ sunsum mu ni abɛka kyerɛ sɛ deɛ ɔyɛ ogyina hɔ yɛ wa onim nea ɔyɛ koraa. Onim nea ɔyɛ. Tumi. Na nsuo koraa sɛ wokɔgyina nsuom koraa a yɛwɔ na ɛnan a ɛdi kan de wura nsuom. Meka no koraa kyerɛ wo. Sɛ wokɔ nsuo bi mu akɔyɛ amanneɛ a, menka m'adasa nte, baanan nifa ne benkum no, yɛwɔ deɛ ɛdi kan de stɛpe nsuo no mu. Nsuo biara na ɛgye ɛyɛ nsa anaa? Dabi, ɛnyɛ nsuo biara na ɛnom alcohol. Saa. Nsuo da hɔ o, but ahonhom a ɛte mu yɛ different. Nsuo bi yɛ ɔbaa, nsuo bi yɛ kramo, sunsum a ɔte mu no, nsuo bi wɔ nom a n'adeɛ a ɔdi no kora bi a ntɔfe ne ade kɛkɛ na yɛde gu mu. Nsuo bi wɔ ɔbɛkyerɛ sɛ wonte kasa nhunu adeɛ nkɔgyina nsuo mu nkankye wobɛfa ɔhaw ne amane ama ho. Ɛma obi mu akwankyɛ sɛ fa adeɛ kɔto nsuo mu kɔyɛ adeɛ se wobɛfa ɔhaw ne amane ama ho. Wonni ani nni aso a ɛnkɔ. Ɛsɛ wɛ mo a moyɛ sunsum nipa yi ara na ɛsɛ ade adeɛ hyɛ nipa dasani sɛ kɔ na Ɛtɔ kɔkɔ sɛ so. wrong directions wɔ hɔ. Ɛnyɛ obi a wahyɛ batakari na kofi akɔmfoɔ. Mongyae. Ɛnyɛ obi a otwa mogya gu hɔ na ɛkɔmfoɔ o. Nnipa hunu sɛ adwuma no sika wɔ mu, ebia nnipa bɛkoto ne nan ase, obenya deɛ obedi, obenya akokɔ nam bi awe. Wate asɛm no ase? Nti bebree no ara create adwuma ma sɛbi kafra. Ɛyɛ adeɛ a ɛnwanwa. Ɛwɔ hɔ sɛ bi nso obi asi ɔta kɛseɛ asɔrdan kɛseɛ nnɛ, ɛyere paa sɛ obi puli ne legs kakra bi, wakɔ wakɔfa nnoɔma de te nsuo mu ne adeɛ a ɔyi nkokɔ pie abɔnten. Na wei mpo deɛ na anim deɛ ne wakɔyɛ baabi. Saa bere afɛ na akɔmfo egu Benin ne Togo nyinaa sɛ momma biribi nsi na ehunu sɛ mewɔ hɔ. Mm. Obi tumi fa akyire saa o. Oh, na wei mu ogyina wei de ogyina egya na ɛkyɛ sɛ oni spiritual fathers ne akɔmfo. Hmm? Ne wei na nansa mehu na ɔne ɛ ɛ ɛ ɛ kwaku nam abɔnten a wɔn di nkɔmɔ sere ɛsere. Na sɛ bika frank esum ne han ɔka sɛ mo sɛ esum. Mhm. Kwaku mu nsam sɛ kɔmfo. Mhm. Ɛba nsa na yɔnko no. Sɛ adwuma yi mo a mo a mo a na mo sɛ mo ka ne korɛ kyerɛ. Ɔfa na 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 nsɛ hu tu ɔnkɔ. O o o yɛ leader na akwadaa ba ɔpɛ so koraa na obedi agorɔ sere a ana ɔbɛka asɛm koraa nka oturfo. Na adeɛ kɔkɔbɔ. Ɛno wobɛhu sɛ obi yɛ sɔfo bi adeɛ afa, madome wo, mɛbrɛ wo ase, mɛyɛ wo sei. Dabi, yɛmfa tumi nyɛ saa. Obi a ɔyɛ saa bi ɔni tumi. Meka nokorɛ akyerɛ wo, wowɔ tumi a, tumi nkasa o. Me a mete hɔ, wopɛ ahyia me, bɔ me sotorɔ, mentene me nsa mmɔ wo da. But sɛ tumi te me mu ampa a, Sumai aware me a, ɔno na wabɔ no. Oh spiritual marriage. Hmm? Oh spiritual marriage. Me se me sunsum ware me. Me me ne no apam me me yɛ obi no pɔnkɔ. Me me gasa bi o no sɛ obi aware. Hey kabe ah ah maame ma ɔhema ɔhema fɛfɛ. Na wa wa te sɛ sɛ bi kafra ɛ ɔ ɔ ɔtumfoɔ na mmɔ na kafra o obi kɔ gyina kyɛm na ɔno akɔ bi na no kɔ gyina baabi so woso yɛ leader panin a dɔm gu ase. na wotwa saa asafo wei, kyerɛ sɛ woyɛ na obi ahunu sɛ wɔ tumi anaa daabi, tumi nkasa ma ne ho. Na wo a wɔ tumi kura de tumi ahyɛ nsa, bosom papa no, ɔma wo kwan ma wonom yɛ Kofi. Oh yes. Ɛsɛ abosom no bi kura yɛ lawyers. Mese ɔma wo kwan ma wondome o. Wontumi me wontumi nyɛ m'adeɛ ma memfa nsa nkɔgya bosom sɛ ɛne nka ɛbɛhye nnipa nyinaa ase. Wobɛhye nnipa nyinaa ase but you they are justice. Ohun sɛ obi yɛ wade a ɔno na ɛko ma wo. Mhm. Saa na bɔsom no adwuma tie Oh no. yes, na no Kwasiada, me fie dan akyi, mewɔ hɔ ara na abɔfoɔ baeɛ, ɔse bra. Megyina hɔ ara na ɔde pea sii hɔ. Yɛtuiɛ na obi de aduro abɛhyɛ me, me wall no akyire sɛ, wohu sɛ wowura me fie no mu a, na obi de aduro abɛhyɛ hɔ. Ɛna oyiɛ. Ɛna ɔse abɔfoɔ se ahɔre na maa no de boɔ too so, ɛfiri ha, ɛno ara na ɔwie ɔkɔ ne baabi. Ne sɛ wo ankasa wote hɔ no, ɛnyɛ wo na woyɛ w'adwuma, wɔn ara na ɛkyerɛ deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ. Na wohu ntɔ hwɛ wonim wobɛtumi akura sunsum no nti na bebree no ara no bebree no ara nyaa tumi o ba wohu wɔn bɛdii suman no anim ɛma suman no di akyire ba wo ne panin nam a di n'akyi na hwɛ n'anammɔntutuo. Di n'akyi na hwɛ n'anammɔntuo ɛyɛ Nana Adakye Ohunu na wote ne nka ne nɔmba no yɛ 0246 01 4029 0246 014021 eh, 29 sorry ɛna ɔte ne nka no mabie m'ahoma no atom wo so bɛtumi afrɛ sɛdeɛ papa eh, Dekye ɛreka no sɛdeɛ papa no yɛ no wo so w'adwene kyerɛ wo sɛn deɛ sɔfo ɛte asɔre dɛm kronkron bea afɔrebukyia no so sɛ ɔde akokɔ ɛkyerɛ Tweapɔn Jesus Christ baeɛ no ɔbɛpamo akokɔ no nyinaa firi asɔre dɛm mu o bɛn nɛ deɛ asɔre dɛm no yɛde akokɔ awura Abusua, wo so w'adwene kyerɛ wo sɛn? Afotuo bɛn na wo so wowɔ Montɔ nkokɔ no anaasɛ. mmra ne yɛmfa nyɛ amanneɛ mma mo wae Momfa mmra ne yɛmfa ma abɔfoɔ Wo haa na ɛda wo so na ɛbɛkɔ Ɔyare na ɛbɛkɔ Ɛnha wo nkɔtena obi a wabɔ kootu Ɔno mogya no kotwa a ɛbɛpete agu no Woka sɛ ne ho ayɛ fi Fa bra fie ne yɛnyɛ amanneɛ papa ma wo wate Ɛno na ɛbɛbua wo Nkɔdi wɔn akyi Wɔn wɔn san asɛm Wo sɛm yiedie na wɔgye Wo sika na wɔgye Ɔmo ɔyɛ ne ade a ɔmo yɛ nyinaa ɔmo ane adwene nso de ahye mɔtɔ no ɔmo de ma nkorɔfoɔ no meka nokorɛ de akyerɛ wo monyɛ ahwɛ yie wɔ nom a Maame nfa mo m'afrɛfo a odi Hello. kan. Hello. Eh, Pacho, me din di Joseph na mekasa fi Takoradi. Agya Joseph, yɛnkɔ. Eh, Pacho, eh, asɔfoɔ na mo abi na bebe na mo yɛ fake fake paa. Eh, Pacho, de wodi mo akyi a de bia wobɛtu sika gu. Meda ase. Maame nfa deɛ ɔno nso ɛtɔ so wɔ ase. Hello. Ɔbɔ ase, yɛnkɔ. Joanna, yɛtie o. Ɛyɛ wo nuabaa Joanna na me ne wo kasa yi. Aha, Joanna yɛtie o, wɔ ɛ. Hello. Kasa gyae ɛyɛ deɛ wotie no. Nana mpakyɛ wode ahomko bi ɛyi ɔde sɛ praeɛ a wobɛtena so baeɛ anaa? Kofi ka kyerɛ Joanna sɛ mekyia no. Joanna. Ɛdeɛ mede praeɛ na ɛbɛɛ mamfa kaa ne baeɛ ɔnim Joanna ɔkɔ Nana hɔ da. Nana ɔmo de ɔmo nya deɛ ɔmo keka no na ɔmo nya deɛ ɔmo kyerɛ no na ɔmo bɛdi w'akyi ɔmo mmara kyerɛ ɔmo. Mede pra na ɛbaeɛ abra. Meda Meme ase. mforo kaa o. Meme mforo kaa. Yɛnkɔ deɛ ɔdi so. Hello? Hello? Yeah, good evening. Good evening, sir. Pacho, odi ni baabi a ɔkasa firi. Mekasa firi Takoradi, ɛfam Fletcher. Okay, ɛgya Fletcher, yɛnkɔ. Na mbisa dɛ dɛm sɔfo no nkorɔfo wɔ n'ekyir a wɔtena wɔtena kyɛpere mu a. Ose. Mesi dɛ mbisa dɛ sɔfo no ɛɛ nkorɔfo wɔ n'ekyir a wɔkyɛ pere mu a. Ɛɛ mente wo mfa nte ne yie. Ɛɛ maame nkɔ ɔfrɛfo ɔsoso wɔ ase no. Hello. Yes, Asubɔnten. Ɔpanyin kɛseɛ. Mepakyɛw, ɛnora mede adwuma bi hyɛɛ wo nsa, woanyɛ. Um. Otwinoko number no, me nsa aka, but mefrɛ no a ɔmfa nti no, ne producer no na ɔbɛnya ne number ama me. Mate, anyɛ Otwinoko, mepakyɛw mo studio nti, yɛpɔn a mɛfrɛ wo. Medase. Wei yɛ ɛyɛ um, uh, Hello. Hello, ɔpanyin. Wodi baabi a ɔkasa firi? Mpacho, yɛfrɛ me Benjamin. Mekasa fi Takoradi Nzema. Takoradi Nzema. Mepacho, yɛma no nkɔ. Mpacho, mo program no deɛ ɛyɛ me fɛ paa. Me nso meda ase sɛ wo so tie me. Ba ɛyɛ me sɛ, yɛfrɛ no sɛ sɔfo no. Me deɛ me mblame sɔfo no, na ɔmo a ɔmo gu asɔre dɛm hɔ na me blame wɔn paa. Adɛn ntia? Ɛɛ, na sɛ Bible se baabi a ɛyi ɔkɔ ɛyi ɛfunu da no, ɛhɔ na mpɛtɛ wɔ. Aha nti sɔfo no ankasa no ɔyɛ funu nti asɔremma no ɔmo yɛ mpɛtɛ na ɔmo gu asɔre dɛm. Ɔbu wɔn bɛ. Aha na sɛ ɔmo yɛ nipa na ɔmo gu asɔre dɛm ɔmo sɛ kwasi asɛm na sɔfo no di. Meda ase sɛ ɔso wabɛkyerɛ w'adwene 0205 500 215 0205 500 215 ɔso bɛtumi aba dwumadie yi so asɔfo a ɔgu snap no hello. Hello. Yes sir, odi ni baabi ɔkasa firi. Mpakyɛw se. Kumasi Dakodwom. Ɔboase Dakodwom. Mpakyɛw yɛn kɔ anim. Kumasi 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 Dakodwom. Oh, mi Dakodwom ya. Mepakyɛw ɔyɛ kwe ni bi. Mepakyɛw mehwɛ mo ayi kumawu di bi na mepɛ sɛ meso mekyerɛ m'adwene kakra. Mepakyɛw wɔ so. Ah, mepakyɛw um, Sɔfo no, me deɛ memblemu sɔfo no, kyerɛ sɛ Nyankopɔn koraa kaa sɛ dua no aba ma yɛhu dua korɔ. Baa sɛ me paa ha akɔsi a menam ha yi, sɛ mɛkɔ sɔfo hɔ na waka akyerɛ me sɛ fa akokɔ bra menya akwakyerɛdeɛ mma wo deɛ, mede bɛkɔ bosom so mmom. Because bosom na ɛdimande akokɔ, ɛnyɛ sɔfo. Wate ase? Nti wɔn a wɔn gu hɔ no nyinaa nhwɛ wɔn ho yie. Ɛnɛ mmerɛ mu, Nyankopɔn kaa sɛ mmerɛ no bɛkɔ awie a wɔn de me din ɛbɛhyɛ nkɔm. Nso ɛnyɛ me na mesoma wɔn. Mesrɛ mo, Ghanafoɔ, momma yɛn ani nna hɔ na yɛnyɛ ahwɛ yie ɛwɔ asɔfo a yɛaba yi ho. Akwasi, Akwasi. Yes sir. Na wokɔ ese no ese £1 sɛn? Factory shop, factory shop. Ɛsɛ wo wa ni ade koro ya kwesi kwesi sɛ dakodwom de wo tua factory. Dakodwom pork pork. Mo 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 ese £1 sɛn? Ɛyɛ Ade esu so ii Ade esu waso ɔden. Kaka sɛ ɔsɛ waso ɔden. Hello. Ɛnɛ Kasa waso ɔden. Factory shop. Kasa waso ɔden. Kasa waso. Yes sir, odi ni obi ɔkasa firi. Bàtà mo kasa firi Fuase. Fuase papa bàtà eti o. Ìpàtɔ papa no ɔwɔ hefa. Ìpàtɔ wɔ Asanteman mu yɛ yɛ a wokɔ Kenya so kwan no so no bàtà hɔ na odi ne dwuma. Kenya ase Kumase Kenya ase wɔn. Mepatwa sɔfo no. Bɛtɔ sɔfo na ɔhwɛ ɔbusa na sɛ anaa papa yi a ɔwɔ aha sɛ kɔnfo yi. Kɔnfo yi. Mepatwa ɔwɔ Asankare 47. Ofa kaa. Asankare. Mepatwa ae. 47. Ɛyi. Wowɔ fon ase yi maame ndarkyɛw. Ae maame nkyɛw. Wowɔ fon ase yi a wowɔ yi fa kaa bɛsi Kejetia ɛyɛ Roman Hill wosɛ wopɛ nkɔkɔɔ kaa wobɛsi 47 mepakyɛw wosi wobɛsi Vulcanizer ɛhɔ no ara wosɛ wopɛ ɛyɛ kɔmfo a wa ɔwɔ ɛyɛ saa kurom hɔ no Wadaroma ɔno nko ara no yɛfrɛ no Nana Dakyi Honu kɔmfo a ɔwɔ saa kurom hɔ no nko ara no no Meda ase 0205 550 0215 Hello Hello. Mepɛ last 2 calls pɛ na yɛde ɛyɛ afrɛfoɔ no asi hɔ. Mepakyɛw, metie wo. Wo din ne baabi a wokasa firi mpakyɛw. Mekasa firi Western North baabi ani. Western North baabi ani. Meda ase. Mpakyɛw ano. Na nti saa nipa wei ɔyɛ sɔfo anaasɛ ɔyɛ kɔmfoɔ? Papa, ɛno nti na mebusa ɛyɛ m'ahwɛfoɔ sɛ mo nso momfa mo nimdeɛ mmra. Yɛ saa adwen. Wei deɛ ɔnyɛ sɔfo o because ɛni kwan sɛ nipa kura di n'akyi. Wei deɛ ɔnyɛ sɔfo because sɔfo paa ntumi nkɔgyina pulpit so nkɔte akokɔ mma sɛ mede akokɔ bɛyɛ sacrifice wɔ pulpit so. Ɛnɛ nka mede bɛkɔ nyame fie kɔsie saa asɛm wei deɛ nka mede bɛkɔ hɛ mede bɛkɔ bonsa ɛɛ kan sɛ mede bɛkɔ malam fie. Papa. Because menim sɛ mede kɔ malam fie a Ɛnnɛ, ɛnnɛ, ɛnnɛ wokɔ Mallam fie koraa no a, yɛhunu sɛ mfasoɔ wɔ so sen sɛ wobɛkɔ asɔfo fie. Wobɛkɔ Nyame fie. Papa. Because wobɛkɔ Nyame fie na wobɛkɔ Nyame fie no. Papa. Ɛkyɛn sɛ. Papa. Yeah, brother. Na wɔda no Nyame no, efie bɛn paa na osiiɛ a yɛtumi hu sɛ wei yɛ Nyame fie? Ɛna bonsam nso efie bɛn na osiiɛ hu sɛ wei yɛ bonsam fie? Wo na mebusa, wɔda no wo na manya wo. Sisi a na akɔyɛ bea bi sɛ sisi a no wiase no nnipa no a yɛanya wɔn no sisi a no yɛhu the right way ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu obiara bɛ obi etu mfuturo yɛ dɛn egu yɛn ni sisi a obi etu mfuturo yɛ dɛn egu yɛn ni sɛ wɔn sisi obi kura bible sisi a ɔno na ɛyɛ nyame nipa nso yɛbɛhwehwɛ mu na abɛkɔ akyire no na nea ɛwɔ akyire koraa no no. Anka asɛ bi papa na wayi na wayi ne ho asi hɔ sɛ me deɛ yɛka ne sɛ ɛɛ abosonsom na mesom no mhm. nti yɛdi ɔno n'akyi kora nka ɛyɛ sɛ wara aseɛ ɛnti wo na wosom wɔ he mepatɔ sɛ wosom wɔ he ɔsɛ mesom wɔ he mepatɔ ae Oh, nka me deɛ nka mede bɛkɔ bi sɛ mɛkɔ Malam fie. Mo, mate. Na Malam fie no, ɛyɛ Nyame na ɛte hɔ, anaa Nyame bɛn? Oh, ɛne deɛ mahu sɛ bosom na ɛwɔ hɔ. Mahu sɛ bosom na ɛwɔ hɔ na meso meyɛ dɛ mekɔdi akyiri yi. Bosom a wayɛ adepa bi ama w'abrabɔ mu pɛn? Wakɔ anya mfasoɔ wɔ ho pɛn? Oh, nhyɛ mfa sɛ sɛ mekɔ ɛɛ kan sɛ nyame fie a. Te sɛ yɛsɛ nyame yɛsɛ Nyankopɔn to ne bo a ɔsɛ nka nka ba mekɔ malam fie sisi yɛ na mepɛ ade no a metumi nya mekɔ sɔfoɔ so a metumi nya ba menya malam hɔ deɛ ne ntam. Ɔkɔ malam hɔ ama yɛatu fo wɔ w'adeɛ a ɔde kɔɔ hɔ ɛna wakɔ asɔre dɛm nso ama sɔfo aka akyerɛ sɛ adeɛ a ɔde baeɛ yi no ɔretu fo sɛ wobɛgyae. Emu deɛ na afutuo no wode kɔbɔɔ bra ɛyɛ yie. Hello? Akora? Yɛkɔ yɛn anim na papa na mpɛ sɛ ka mema no nya biribi nso wafiri ɛyɛ ɔma no so. Yɛbra waso ɛyɛ. Yɛka Nana Gyakye Hunu a, ɛdeɛn na nnipa dasani nhwehwɛ firi wo nkyɛn? Nana Gyakye Hunu yɛ kɔmfoɔ a mede bosom, bosom papa a ɔkum ma ne mma di. Ansa na yɛbɛkɔ w'asɔeɛ no, metwa mo aba na makɔyɛ ɛyɛ Adusan Herbal hɔ, yɛne no ayɛ dɛ adi nkɔmmɔ kakra. Yɛtwa wo aba, ahwɛfoɔ. Eddie, oi. Honey, and about surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ Mekɔdi brɛ wo. Wonim, ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules, ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa herbal mixture. Ɛne Adusa herbal capsules. Mesrɛ wo tena ase na me nsɛve. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules, ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yie. Ah! Na ɛdu sɛ yɛ wɔsesɛ no mebra bɔ ɔbo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo wo ka. King yɛ yada o. Adusa nnuro yi, obiara tumi. Ɛna yɛkɔɔ ne nkyɛn ɔno nso de abɛto mu ɔse yarewa ɛfa nipadua no ɔno nso so wode ba n'asɔre ɛyɛ Goil filling station a ɔbɛboa wo na wo nso so woasi pia sita Nana Dakye Honu na ɛwɔ ha sei sɛbi sunsumsɛm deɛ ahinta wɔ abrabɔ mu sɛ ɔyɛ yareɛ ɔhaw sunsum no ɛɛ watekyema wɔ mu anaa w'asase bi gold anaa sɛ wɔ spiritual marriage ɛtwerɛ yareɛ bɛn ɔse ɔte ne ta ama wo Nana Oye. Yɛ nnipa nhwehwɛ yarewa ne haw, deɛn na wɔhwehwɛ mfiri wo hɔ? Nkunimdie. Nkunimdie. Mm. Asatenten ntɔ pɔnkɔ. Deɛ ɔnnye nni no, ɔmmɛsɔ nhwɛ. Wɔn a wɔsɛ wɔn adwuma no, wɔtɔn yɛn ntɔ, awareɛ no ayɛ den. Mo a mowɔ adɔfoɔ wɔ akwantuo mu, monte wɔn nka. Wɔn a wɔresua, wɔn nkratasɛm mu ayɛ den no, wɔmmra na wɔmmɛhyɛ bɔ wɔ dan no mu. Obi a waware awareɛ no ase anigyeɛ nnim ɛsiane sɛ wama awareɛ no ho ban bra. Wo kunu na ɛreteetew a bra ɔbɛdwo. Wo yere na ɔreteetew a bra ɔbɛdwo. Adwuma no wonya bi nyɛ, woawie sukuu nanso wode fa ha a, yɛse agye sɛ ɔde wei ba, agye sɛ ɔde homa ansa na yɛama wo adwuma no bra. Woba abɛnya deɛ wohwehwɛ no. Ɛwɔ hefa? Ɛwɔ m'asoɛeɛ mu hɔ. Obi pɛ wo a. Adanse 47. Me number yɛ 0246 01 4029. Mo a mofrɛ no, monyɛ WhatsApp message mfa ngya. Mewie a, Meyɛ ɔmmerɛ paa a me ne obiara di nkɔmmɔ. Wofrɛ a, me ne wo bɛkasa. 0246 01 4029. Woba m'asoɛeɛ mu a, me mede bosom ne nhahamma na ɛyɛ adwuma. Wo yareɛ no, sɛ ɛte sɛ dɛn, woakɔ hospital, yɛse yɛnhu ade korɔ a ɛyɛ wo a, adeɛ bra, yɛbɛhu ne apɛ ano aduro. Sɛ woyɛ galamsey adwuma, sɛ adwuma bɛn na woyɛ na ebia wonhunu ano, adeɛ na wotɔn, wopɛ sɛ obue shop, nkɔbue nwie ansa na waba, bra na yɛnhwehwɛ mu na yɛmfa adeɛ no nto fam ma wo. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi ntumi mmrɛ w'adwuma no a woyɛ dɛn, woyɛ no ase. Sɛ barima na waware no mfeɛ bebree awoɔ mma, ɔbaa na waware no mfeɛ bebree awoɔ mma a, mo nyinaa montu anamɔn na mommra fie. Sɛ ɛyɛ sunsum a, ɛbɛhu. Ɛyɛ ahaban kɛkɛ a yɛde bɛka no ama adeɛ a mohwɛ no atumi ayɛ yie. Me nuanom a moyɛ sunsum dwuma a mogya dum, Mo kanea no adum. Mo soma bosom no a ɔnkɔ. Afei de ɔntumi nyɛ adwuma mfa mma bio. Bra, yɛmfa gya nka no na ɔnsɔre nsan mfa nyɛ adwuma. Wo gya na adum, wopɛ ani, aso de ayɛ sunsum dwuma a, bra. Yɛbɛsoa wo sɛ ɔhene, mpakyɛw bɛbɔ wo ho ban. Wobɛdi hemmaa, bra, bɛbɔ wo ho ban. Mfa nihan anaa anikan nkɔ nkɔhyɛ adwuma bi ase. Sunsum mu adwuma na me meyɛ. Mede ahaban ne bosom na ɛyɛ adwuma. Meyɛ Tegaa kɔmfoɔ, meyɛ Kunde kɔmfoɔ, Kofi Gyamfi kɔmfoɔ, Bankatakye kɔmfoɔ. Deɛ ɔnnim me no, ebia afei na ɔbɔ wiase yi. Bisa mpanimfoɔ mpanimfoɔ bɛbɔ me din akyerɛ wo. Medase ɛna na yɛkye ohunu ɛna wotɛ ne nka no ne nɔma no yɛ 0246 014029 Kofi mesan srɛ 0246 Asanteman wura Nana 014029 Nana mpacho me tie o. Sumankwaa hene sɛ, Sɔfo yi adeɛ a ɔyɛ yi, mensi gyina ma mentu no fo, mentumi ntu no fo. Me wura no no, fa no kyɛw. Ɔmma yɛnhu sɛ yɛwɔ mpanimfoɔ wɔ Asanteman mu ha. Na kasa yɛ mmɔdua no. Menyaeɛ a ɔkyena mɛba. Mepɛ sɛ ɔkyena nka meba na yɛtu fo na yɛdi nkɔmmɔ fa adutoɔ ho ne duabɔ ho, na yɛbu adeɛ wɔ mu na yɛhwɛ mu nkɔmmɔdie. Ɛne yɛnka adutoɔ no ho kakra ansa na ɛkyena no yɛaba mu no. Sɛ biribi wɔ koraa ne sɛ obi retu obi aduro sisi ɛ yi. Kofi adutoɔ, ɛgu mu ahoroɔ bebree. Yɛtumi tu obi aduro ma no shop gu na ɛnyɛ ne nan na apra ayɛ kuro. Yɛtumi tu obi aduro na n'awodeɛ ɛba ntumi ntɔ mu. Ɛyɛ aduro na ɛsɛe no. Ɛna yɛtumi nso tu obi aduro sɛ ne nan ɛhono na ɛpaapae na ada ne kuro. Mepɛ sɛ ɔkyena Adom dom yɛn na yɛwɔ ahoɔden a, mɛkyerɛ nnipa adeɛ wei a ɛwɔ kɔ mu yi, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛnyɛ adutoɔ, na yɛma nnipa a ɛwɔ akyire no mmusa wɔn haw, na menkyerɛ wɔn. Mm. Ebi yɛ ahaban kɛkɛ, obi de ato gya mu na edi nua. Obi de no ato apa so, wakyekyere no, ɔde mako ahyɛ mu, ɛna da bi ɔde gu ne so. Ɛna ɛwɔ tukpe ankasa. A ɛbɛka wo. Mo. Nti sɛ obi wɔ anaa ogya. Tukpe no koraa meka ho asɛm. Yɛwɔ mu ahorow bɛyɛ mmiɛnsa. Because agbagli no, yɛwɔ agbagli kako. Mfa ntoɔ. Yɛwɔ gbatɔmanyɔ. Wate ase no ase. Ɛna yɛwɔ gbaga. Ne sɛ ne wawu. Obiara wɔ n'adwuma a ɔyɛ. Gbagba no. Ne sɛ sɛ nipa no wawu wawu awia no sa. Ɛna bɛka sɛ ataku abɔku. N'apɔso apɔso no. Mepɛ sɛ wokɔ anwona na wotu nnipa fu. Ɛfa anwona kasa mu. Sɛ wu a sɛ bi ɔda nipa. Sɛ ɛna fa no fa me kɔ French. Ɛfo a. Oh Davi. Ɔhu Agbeni na ɛwoo me. Ɛwɔ me Asante ɔna tete me Asante mu. Nanso ɛbɛma wɔhunu m'adwuma nso so difference. Oh me menim sɛ Tigare na asan na ɛka saa gbagbagba ɛkyɛ na me sɛ ka yɛnkɔ anwona no. Kofi yɛntumi nkɔ hɔ ɛnɛ de bɔfoɔ ni ha me. Bɔfoɔ. Yɛ kra de ɛba adwuma. Ɔno ɔyɛ ɔka borɔfo. Ɔkasa bi no Atigare nka. Hey, me ba mpɛ sɛ me ne no ka borɔfo. Deɛ ɔbɛka bi ɔbɛyi w'ano na Kofi sɛ ɔnte borɔfo. Me. Bosom a na ɔte Bosompuagya te London te America yɛ adwuma wobɛtumi ne no aka aborɔfo? Te gare bɔmɔfoɔ. Wow. Sunsum wura. Aduro si dwom na aduro nyinaa ka dɛm. Bosom bɛn? Ma membusa sɛ, te gare bɔfoɔ, sɛ yɛka sɛ adwuma a yɛde no yɛ paa titiriw, obi ka sɛ merekɔhu adwuma wei deɛ. Kofi obi a ne ho kyere no. Ne ho kyere no. Na ɔnni anidasoɔ. Mepɛ saa nkurɔfoɔ na yɛampɛ wɔn fie. Ɔse metɔn a yɛntɔ, meyɛ ɛnyɛ yie. Ɔyɛ bɔmmɔfoɔ ɔkum ma ne ma die maka akyerɛ me se yɛasom no ayɛ yie afa no nya nkwa. Ɔda hɔ ɔrewu. Ɛno deɛ ɔtutu akwan yɛ wafrɛ. Ɛno nti na yɛbɔ no mmara na ɔtutu akwan afrɛ. Ba ahokyere abrabɔ metɔn a yɛntɔ, meyɛ hwee nyɛ koto n'anim kɛkɛ bi koraa mesen baako pɛ. Hagar bɛgye agye nkwa. Na ɔde afɔrebɔ ato so. Me na meka kyerɛ wo, hyɛ ne bɔ na kɔ. Afɔrebɔ no, ma no mfa bi nto so, nyɛ no saa. Ɔba a, ɔnhyɛ ne nsam Kofi, me se, pɔn ha, sen ha. Hagar dan no, ɛdan tuntum bi wɔ hɔ, wo deɛ me se deɛ ɔgye akyi no wura mu nhwɛ. Ei, serious? Mm, ɛdan no ɛho yɛ fitaa, ba wura mu na wobɛhu difference wɔ mu. Wahu dan ti a esi hɔ odum dua ne ɛyi, wawa sim da, nso bɛwura hɔ ne abɔ dan no so. Wahu bi da? Menhu bi da. Deɛ ɔgye nkyini no wura mu. Saa. Oh, sɛ amanfoɔ wura mu dwane. Amanfoɔ tena wɔ so. Ei. Mese dan bi wɔ hɔ. Wo deɛ ɔsɛ ɛnyɛ yie. Ebi kura bɛba no ɔbɛka sɛ fa bɛse kɛkɛ. Na bɛto boɔ no so na kasa na kɔ. Wow. Aba te ga aboɔ so da. Ekum nam ɛnti na abɔfɔ no ne nam yɛn fa nkɔ fie. Obi a ɔyɛ te ga kɔ nfo biara ɔyɛ nokwadefoɔ asan ne ka no nim. Agye deɛ ɔyɛ azaa. Tigare nam yɛmfa kora nwura fie. Ɔno ɔsom amansan mu ne di ɛkɔm de ɔnti eku ne nam obi di ne ba nku na aduane ɔde firi ɔba kɔ so na bɛdidi na wamee na ɔkɔ. Adeɛ kye bɛmu aduane foforɔ adi. Eti obi bɛpɛ abusa sɛ, sɛ ne ho kyere no ɔhaw bi na ɔba wo hɔ a, ɔnhwehwɛ mmerɛ mmɛn, bosome, naawɔtwe, ɔba Tigare bɛsɛ a. Me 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 a mete wei ɔho, memfa nna mmɛyɛ adwuma o. Megye me bosom di. Wode adanse no di adwuma. Meka nokware kyerɛ memfa nna because meka kyerɛ sɛ na ɔtwe me no anyɛ na meyɛ adwuma bosom kora bɛtumi de baako pa asesa wɔ ahyɛ da ma sɛ obi aba me fie ogyina kaa kwan ho ara pɛ ofiri fie hɔ no ma ogyina kaa ho ara pɛ ohyia ne boafoɔ me junction no so faa no kɔe. Wow. Oh yes. Serious. Memfa ma no nka nkyerɛ wo. Na wɔn a wɔpɛ ba no nso no mmerɛ bɛ na wɔn mmra. Kofi tam bia wɔn mmra. Woba atɔ kuko kɛkɛ. Kuku. Wo deɛ wo se awoɔ no deɛ ehia ne sɛ obu nsa. Sɛ wo bra twa a, bra bɛmo ahaban mo akɔsa. Mogya no ba wie a, anaa wo hyɛ ase sɛ wobu nsa a, bra bɛgye aduro. Wobɛnya ba wo. Wakyiri Ba kwan. sɛ wobu, wobu, wonya yɛ bra nko a, woba ato kuko bra mede aduro bɛhyɛ mu. Ɛne akɔ tuntum kɛkɛ. Obi a ɔpɛ ba, akokɔ tuntum na ɔmfa mmra. Me, menim deɛ meka akyerɛ wo Kofi. Bosom na mesom na madidi o. Mm. Bosom na mesom de atena hɔ abɛtɔ saa bere. Obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ bosom no, ɔno ɔnim deɛ ɔka. Woakɔ obi hɔ na wantumi anyɛ ama wo no nkyɛ sɛ bosom ni hɔ. Ne me ba mfie a meka kyerɛ deɛ ahinta, deɛ ɛwɔ nsuom, deɛ ɛwɔ buom, deɛ ahinta deɛ mɛka obi bɔne a wadi mfie obɛdu mfie mɛka kyerɛ no. Obi wɔ maa fie nka asɛm nkyerɛ me, nyɛ deɛ ɔka na metie. Obi wɔ ɔse ɔno deɛ efie bɛyɛ ha ne saa. Ɛɛ nti nea ɔbosom ɔkyerɛ abɛɛfoɔ no, ɔne bɔmɔfoɔ gale no. Ɔkyerɛ abɛɛfoɔ gale no, ɔkyerɛ abɛɛfoɔ kunde, Oladi Mahamadu Tagwi Brekune Brekune Gyata, Okumani ne Kumo, Okumani Gyanta, Bedi Akoko, Woba a, abɛɛfoɔ na ɛte wo so, ɔbɛbrɛ wɔn ase. Yɛkɔ wo number ɛne w'akyi. 0246 01 40 29 Wohwehwɛ Nana Gyekye Ohunu a, me number no no, wobɛtumi asɛnde me message wɔ so, WhatsApp message wɔ so. Deɛ ɔwɔ aburokyiman mu, deɛ ɔwɔ Ghana ha, baabi a ɔwɔ biara, wofrɛ me number no a, wobɛnya me. Deɛ ɛha wo, sɛ wowɔ akyirikyiri bɛnkyɛn na sɛ ɔntim abosom ɔyɛ adwuma wɔ mframa mu, wo deɛ frɛ me. Deɛ ɛhia no, ɛsɛ sɛ mekyerɛ wo akwankyerɛ na mekyerɛ wo, mɛka akyerɛ wo. Me number no wɔ WhatsApp. Wo a pɛ sɛ ɔjoine me WhatsApp group a yɛkyerɛ haama wɔ so kwa, yɛkyerɛ aduro wɔ so kwa no, wobɛtumi afa number no ajoine group no bi. Mede link no ma wo a, wobɛtumi ajoine. Yɛde ahobrɛaseɛ ne nokwaredie na ɛsom bosom. Yɛndi bosom anim, yɛdi bosom akyi. Ma papayɛ nnɔɔso nkyɛn wo bɔne. Woyɛ dɛn a nnipa bɛsɔ ahwɛ? Yi w'ani. Meda ase, ɛha na yɛde dwumadie no rebɛsi anaa yɛde resie. Me din ara ne Kofi Asubɔnten, Nana Dakye Ohunu na wote ne nka no. Ɔwɔ Asankare 47. Me nua dɔfo, wofa kaa, baabi a wowɔ biara no, simple way ne sɛ, sɛ wowɔ ɛyɛ Abuakwa mpɔtam hɔ no a, wode wobɛsi Kejetia, ɛyɛ Roman Hill a, wobɛnya ɛyɛ nkɔkɔɔ kaa, wo nso wobɛsi Asankare 47. Ɛɛ, mowɔ Nkran nso a, na watu adi. Ɛno ara nso waka kyerɛ wɔn sɛ wobɛsi ɛyɛ Asankare 47. Wowɔ mpɔtam bi te sɛ ɛyɛ Kenya ase mu ne ɛyɛ Ɛɛ Soame, Antoa, mo ne nyinaa no monkyekyere mmra moba Tech anaasɛ moba ɛyɛ Anluga junction ɛno nso mose mopɛ nkɔkɔɔ car mobɛnya bi wɔ hɔ. Ɛdin ara ne ɛyɛ Asankare 47 wose wobɛsi Vulcanizer ɛhɔ no ara wosiiɛ no ara na wayi phone frɛ 0246 01. 4029, 0246 01 4029. Ɔse ɔno deɛ ɔde ahaban ne sunsum anaasɛ honhom na ɛdi ne dwuma wɔ hɔ. Sɛ ɛyɛ sunsum yare na ɛreha wo anaasɛ sɛbi ɛyɛ honam no anaasɛ yare bɛn na ɛreha wo, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ no wɔ 0246 01 4029. Na ɔse sɛ Nyame te ase na ɔbɔ adeɛ na ɛbɔɔ bosom sɛ ɔmmɛgye adasamma anaasɛ ahaban sɛbi Yɛntɔn, ɛwɔ nwura mu, ɔbɛte akyɛw kɛkɛ. Na wo ba nso a, fa nokware gyidie na ɛbɛfa bra. Na dan tuntum bi wɔ hɔ, wobɔ wura mu a, tumi wɔ hɔ a, Nyame, Isha-Allah, ɔbɛgye wo so. Me a me din ne Kofi Asubɔnten. Wobɛtumi afrɛ me Asukusu Oyi Pɛ Berɛ. Dwumadie yi, wobɛtumi anya wɔ Facebook, Kumawu TV, saa ara nso na Asubɔnten TV, wobɛnya wɔ hɔ wɔ YouTube no so. Aha na mede wo bɛsi na makyea ɛyɛ me yere Yaa. Yaa, baabi a ɔwɔ biara no, ɛyɛ wo dɔfo. Mafe wo. Ɔbɔadeɛ nhyira wo, wate, sɛ daa daa no wotu me fo na wohyɛ me nkuran wɔ dwumadie ho. Mede bɛsi ha sei na makyea obi biara sɛ wonyaa berɛ na wohwɛɛ meɛ. Kae sɛ kyena yɛn nsa bɛhyia wɔ ha nnɔnson pɛpɛpɛpɛ na yɛapue mu wɔ ha sei. Ewiase nyɛ ɛna wo kwa dwumadie na wogu so a na wohwɛ no. Mede bɛsi ha na mama wo sɛ peace, bye bye na me.